Ahafo amohwe Samre yene Big Akwes nasi bema edidi enkomo Samre na didi kan no papa mpacho na yefro wo se pacho medidi eja antwi na se openi antwi minimum se wase ni Big Akwes pacho no kure ensem no eba nyina wonim na bebeto ye se obo asem no tofa ama ahafo ehunmu no kure pa ni nyina no kure wumpa ne se yo se medadofo ase meda monso adepa TV meda mo ase bebe na asem we baye a chekakra se di kan baye no na me se de ni ho enti be baye a me beti se Big Akwes ne akwala no awo no mu no ne nyinsem mu nyina meti ho nsem na akoye te se ma na me ni fie enti no na ne meyere no ana oba na me ne te no na oni omu edi hu nsa wo so ntimi bae no mu de ekire nsem nyina kire me ni a o maka akwa kosie na me yesu o mate enti wawo no mu no me ye ne se me hwe ne se obeba na wobeto akwala ne didi se ne amane ekwan so obia ne obia wo a ye oto akwala edin se bia akwala no kwa wonye ne ho ade a otu ne din a ne je se a kire se awo no ana se akwala ne ye wo ba enti ye hwe ni ma o ma no na me frɛ no ono kwa no se de nim se me akola ne papa ne me a me frɛ no ti me frɛ no na me ne kasa ni mu no na ode abufu hia me wo fon no so abufu no mu no na me kyerɛ ne se so nim se Ghana mrawum na ye wo mu so ase be du ba bi a nimdifo a ba ne se wo ni wo kamafo a wo kan wasem ma wo me kae no se me pa minim ba bi a mfi se me de ne bekɔ a me fa no ko na so yo ena me di kan akire phone so na se woni me di apidi pa a kire se o kire me se minim ba bi di a me nko na me se me mfa nko eduro so ena me nkokun na me mfa nkokot ne mom me do be kɔ Isra FM o se a ena me mfa nko nti ma me ye madwen se me de ne be kɔ ma me efi hɔ e wo Isra na me de masem na kɔdan no nti bitu anamon ekɔye nti ekɔye no front desk no mo a pini a osi aye ne eja mpacho ni na ni di eja du na eye ni ye program no but ni asem ni kosi na nimu pa ne Kofi Juma ankwana nti ye de yasem no tu na nimu no o hwe asem ne kane ade na no ye nse ene ye ntena hwa na ofre no ti ofre ni bisa ne nsem ni saa pepepe ma ne je so no si o ampa onimu bisa asa na ene dabe na obenya kwan abehia yen ti obaye ma ye tena ase baba ensem no mu a in fact mpenifo atena adwom ni nyina bu ni fo se obi na be ka kire ne se oba ne nyem no obi so ba se nyinsen ne ye ne de anti nipa na be ka kire no no ne ye se mpenifo se ne onyi ne trofo a oba be ka asem no emfama wa asem no mu ampa ye kan na nkosi ba bia na ye se sa na tie dia onyi ne mfumso ntum se ne okoye ne ye na enyemfo eyemfumso ena nipa no be ka kire no a on fight because akola no te wo sa amre no ya akola mu kura no wo hwa akola no na wo hwe wo no a entisem bi enim se enye ne ba na obi di kobre ebe no nti nipo mu no ya gitu mu nti ye bedu ye no na oye ne hyehyɛ se ene na obeba beto akola ne di because amre ne entu akola ne di na di be bosume be nwotwe ekɔ enkun mu nti mu ni to fare kese nipa ni nipa sumwe hu tanan de sense de bia nipa ni obi benya asem ti ma ye ni di ni ye o ma mre se o ba be ye no ho ade ye twen no osuma eja fram ne ni nkofo ba ye nhihye ya o mo ye se ne ye nim se ono akasa personal kora ye de kopem so mbedu krom ha no ye nkokko krom mu no ansa kora ne hu se onka ho papa ne de nkra ba ye se o wa ye de o tu kwan se wa tu kwan basa bi ho ka kakra ba ye ni na kora ne kana da so da ho sebi nka obi wu ba nyi obi ne tua ne ho ka me frɛ no etinu akire ma akola no ya so den san kɔ ne nkyɛn ne nam nyina ne yehu enso on se ne mafo o maba no o mo ya ade na wo kyerɛ o mo se ade we gya ya ofi se one ne dɔfo asɛm na obi a wo pɛsɛ wo intervene ana wo bem bebe sɛ o mo ntamti me kyerɛ ma me ne sɛ o mo yenyi yani e bia na be ma no ene ne di nkomosie ne ye nim kopem sɛ nsɛm ne kuku wie ne awie be kan nti say Big Akwes no adwen mu no se nadwen na nsesan fa se obehwe ne bade a nye ne sa na ye no oba no so
enam say onko no hobby mu nti amasa a omu nkitadie ni nyina enhye da enkoso so wo bibia okay that impase bisa say ese no akora no hwem oba no so hwem no nyina da wo so oh yeah ni na fan say akwala no Big Akwes no wo mu a na obetia ne se yes wo mane baako na hwɛ so de sebe unipa odidie o shatade ade kyene de enye da wo pe wasede no bible no kura ne ye kase wo ba ese wo hwɛ wo ba on e yinhira a bible no kura de aka to minim so no onim ni saa de a ene hwɛ no enhyɛ da nye papa bi me kura me tiwe sebe me ne kasa fine me ne di nkomo fine nti sɛ wo akora no ho bibi ne haw sɛ bi a ne kasa mu na ne bufu bi a utumi frame a yeka me akora no me nya me nsuro ni pasa me kan ya madwene de kire no sɛ enye saa na bi a yekasa kire but me kura du ba bi a na me kasa yi me tie ne voice ana sɛ na no kasa kura wo phone so no ekobe busumi be afi kura bo enye busumi mpo afini ne kire kura maintain nkada yeah ayefo Adepa TV so ana mugusu amohwe ene Big Akwes na ase ana se ne ba no ne wo ye ne papa ana samre no ye ne no edi nkomo awo Adepa TV so no nti papa ne kwakure mo no tofa baba ne asebe na wo pese wo ka de kire Big Akwes ya obi nka se sebi obi ukikire ne pabi di kwakoma obi ayese enye ne pepe mu ni se wawo ba no so oba no kura na sebi wo nware no a obi nhyew ene ntumi nkekere no fa ne mehye okom se kyenkyena ne na wo ntihwe enye nko ana bibisa ade ato ba na ade na ba wiase na asade ne se wo hwe ne de se wo hwe no emra kwan mu no odifo nanso sebi se yaye nipa no ene ye de ka asem se wo hunu nyansa na se odwene kwa akire se wono ye de ne ba wiase no wodidi wonom ono emeche woda ni nyina ye wasede akora de etumi hwe ne duru baabi na mmera be makora na hwe ne pempen so ye Ghana constitution no watra between 6-7 years kon 8 na office obetuma fa oba na okora no si ne nyoma na ye ya etumi de oba ma wo na okohwe wade eno samre na bed ni wo wa so ba fitini mfiti ase nyina e kai da wo umetia wo mu frɛ wo nso a bibi basa de me fi se owo bibi ka so otu ho ana mo se ohu akora ne hwemu se ne be ya be masumdwe ba one ni ba akora ne kora se ne be obenya do bia ma no because se wo ba na de ne be wiase no anhwe ne ko ba da chi bi akora ne be gina mpempensu bi ya hu bi bebre ya ti bi bebre ya ti bi mpani se ma ye de ani kan ko dua nso hu bi ti me fi se nka ne papa mu dia nka se obehwe ne ba ana ojai ne a ekoso no na enye ni papa msi ye TV so ni radio so an obi beti ye voice a ye kasa me ye hwe yen wo akwala ho but me fi say obenya nsafo we ye buni be ne nka na asem so wo kasa na se wo dwene huhu se mididi me da me sole na me ba no so de no oye me na wa na de na be wiase se wo hu nsem bi a etia no na yaka bi a onte ase a ye nipa obetumi aba ne ya tenase ne ya pensem mu ne hu de we a ebesi akọ enya manso but sene ebe ya obia benya na somdwe akora ne benya na somdwe onu so benya na somdwe na eba no so a oba no wo akora no so benya na somdwe panyina pacho udin ne bi me de agantwi ode se midin no de kwabra antwi ana se agantwi no most no kwabra ne de nkofo ntumi mmom se ne agama epeni kakra nti ya no mu de agya no ade account mi de agantwi me da se bebre iso da se oni atwe nkomo yo Adepa TV zamre yesane o maame no so ebe twe nkomo na ase ba no in fact no onse bebre a wo se wo de tudwa enti ahefo ansem we ne mpese ebubu yetirim aka bibia ennim ti asem bia na wo se agifree o mu ankasa enchen na yesane ebobo pini Big Akwes ne Big Akwes so adi nkomo afasa ensensem eho ti mun koso hwe Adepa TV ne maame no eba bedi nkomo yo oguso a wo hwe wo Adepa TV so samre yensa kan aye Big Akwes na ase ba ye na ase be ma ne di nkomo na ase ne ba no ne maame enie maame pacho ne fro say pacho ye frem ya mebra pacho o baba ne sa ba ya me baba ne mama kos oh okay na ensem nyina ene say chichira mu chira hwefo yo me pa mo chew ensem nyina ne se me de ma ya oba tan de me wo fie me me yo mo ya no mo pie wo se o mo pie me bisa se mo ko mo se ye ko set so ye ko wan me se set so ne de wo se ye ko twasi me se
it's in the Hina Muko Chessini, oh, my buy a banaja, or co, omoko. Till moi, babe, swimming, and son. Me whom me banner me, whom you miss. I don't want your man. I know say, Miss A, when your man one and you. And I or say Big Akwes, Miss Big Akwes in a way. And I say, Papa, be or TV, or you see new TV so on a pump on my premise, and I don't go see and also some call Kumase. Echo, yeah, film binu kuhunu. Na Mr. Sa, no, say, and it's Kumasa no walk on your bay. No, say, and Miss. Aja, I just for crap at the drone and yeah, at Tiasafo. And I jammy better, Miss Lee. Oh, for boy and number, mammy, and I'm a friend, I'm in Cassa. And a friend, or for mammy, me fra and co, me friend, call Miss A. Now, Wukuno, or Tenenka. O say I feel to move baby so me be nsia mukono me be so an esu business e de na ya ne de bia no su say de to no de no ntimi nka se bia nche me na danfo bi on ne nam a on ne ko kumase no e no bo mama ne say ma e ko kumase no ko fa bre Big Akwes na anyima fede o frɛ na onfa o maniska onye ne hwe ntanuti de bia no esu na be mana na me so still me friend na enko na me chene so de oso o friend no fa do nya na kon kana komanto ne yam me hwe no tim free busumi mi ensani mu no nyem baaye no me hwe to adwani mani di ye me te say de oba tan be yama bebia and me fa ne say be ma ne kura wawu a o be ne den oba no timi to ne ntwe no be de oba hwe no to bi enu sane awo ni sen etie ne awo mu nsem bebrewo sebe ka frache de eda su che se meto ni niema nyina o de bekowo de obedi de akura ne be hye se bibia eye me ka me na meto ni nyina tina me hye me krokro ne se na be ya onko fa drobi nkonom e ma ne kofa sem bia ma ye den ye se ya ye nipa idie e den ya enso ne ensem be ba ye so Saja, me ye said about time be bia man ban e man be wo ye me ne da man ko me de ne ko man ko wo asundwem e ma ye ba fie me yi no ba be no adue be ye me na aduane di mbona pese bibia e be ye bia ye man te o mo ana be man of friend no ne ko e no ka che ne se wa bo me sa na me ba ne be bo mama ne na me ka se me ba ne fa phone ni mama ne be man nkasa o se me friend na on fa ampa na me hu so fa me so me yare me nai me kotodwe me ya echi na me ko me no bayire ekwachi me no pusa ti me ko ba neja kakra me nyamada no aduane kakra na me be ye di skusi se akwanti mo ha no kwacha me se Big Akwes aba ese obeba betu akwa me se Big Akwes no ma me hu Big Akwes no na komo bi obi a me ne nka ti omu a onya be 6 months ko 8 no na boy Big Akwes ne bae to bae no ba fi Ampachama to so since owo ye no owo fufuro no mamno no Big Akwes amaha da bi owo fufuro no mu no wa ma akosisi onya aboso mi nsia ansa no oba oba ye no mis papa ti oni Big Akwes no no se man pacha mis ada na wo yesa na wa fo bi ba ene na nyem every minute one kaso me hu na abusua one kaso me hu ni hwe ene wa fa me fofofo ene wa ye de opo de kanya hwe ni nyina ekikura kanya hwe tika wo ye kura e ka hwe no ni ma na duani ni na mpe no kura enya nwanwa nya force sechenchina wo kofo ba na onye ema nyina ne no mo ye wale wo mo no mpe na meje me ba se no ma me ba ne kwati ti mo pese me ba no obu e ma me boka na pese me ba no onyankwa ti me bufu yie pa ena ba nti me ni nua me ofa no motena ase ena ya cheshe so se wabu mi kwasea nti kwasea bu mi de ende wani mu doso chen de wachiri ti ma fan anya manso twe bebre ne nipa ya twe nipa so manso twe so fa so bia ni so e fa hye ma ya ba tan de bibia e behu bia ni ya me bi ni ya fa ba bi wo so na ekwa na mu ye den ti mesre no de wa ye mi no empesa me ne betwe manso bia kwachi wo de won hwe akwala no ma yie ento yi wo hwe no na owie me ba no nwale na me kyekyere ne ma no se kyenkyere wo fo so nye den enwale no obu wa yetimi ne wo enwale no obu wo so obi one na wo awie no bi skura so pe no wi asesa na ti
nti ade a oye mi why am ade ama na ye me ya papa nti me pese me no betwe manso me ye bomi ni ye kokai be ka se bomi fo de ye pe manso twe ye manso na twe asem no e na de ho nsem enam nye nipa na kofa asem no e de asem ne ba so de make abu kwasi abu sika magine 1 million ene snap ba ko de me oba ta me peni yi nti me ne na twetwe me na anye gigigi ene stress oba no kita sika the sika kita no na 500,000 eja ese me oba tan ya me nim manyi kakra me nim de ati me bo modern gene saa ene snap no etoso ene ja oba nti me ba ne kroko no wa mani sika chenso pane cho obukwa obe komane no ne de mobile money nti unu bi ya de no so be mane wa ye force no ti me yedi ntokoduru ye no afede me be ye freni bi mu a enko nti o sheda ye se me ba ne de obedi nani mane de arehu awu ode honhon be wa arehu su kunipa ene ye ni padua ne o ne ofefefe so nche okuma so bibi kitu ebipe etimi ko fire le de ebrew nti de Big Akwes AKA me ba ne de bisi nyame yo katasro no enunnim ena oba eno se one ne ba ne oba ne ko se na ni ma mi Big Akwes AKA na me pese me ne je no na me ba ne so me do me ba no ti me ba ne ka bibi a che me ne mati o ka bibi a che me ne mati ti me yedi ti so jimi fo no nye jimi na majimi mo mani ye den pa betimi na ye de be ye bata wuhia fa so bi en te mai ba ne saram na fe mentene nka te mai ye di konhira mama ye fi ho me bolole fe me fa me bai e fa mi kru kan ho ene ko nhira fm e ko trase ami e ko frɛ no ye frɛ no se on kran e ma ye lole fe de ko ye nyina ye ka ye san ba ye ma mo hye ne tamo a ono ankasa benya kwan a o de ba be hye wo nhira fm ho ono a hye ne bo e me ye san ko hye fm ho e ko trase e ma ye de asam no koto e ho me bobo asam no so ne bobo asam no so no papa na odi wo fm ho no nhira fm ho no e gi asam no sensam ne ntimi fanko konsu nenim santi gi bobo so ha nti ntimi fanko mama efe ho straight ti ke na anye yi dia e chese de beko mama efe ho na me siyo ti atena ase na mo me ba ne kan na asam mbisa ne kwa fa so a se na me kan o cheche mu nyina ne hwa won hwe ni nyina nti ho no na mo kan ase da bi o yesa wanyi ntomu bu ni foso yesa wanyi ni yi se na o yesta ne pese de beko konso nanim ama de ote ye ante de ohun yeso a wo hu ka obeka na potonti yen ka ne heya na on hwakora na mayi ento yi ne foso je nya den emra eno see you se won ye ka sakwara ne kora yentu ni din ene so bi wo ne ba nyobi na tu bi badin ma no nti no o me da kora na atwamu ko 9 months kwa 11 months ni entu akora ni din ti me na me hu me hwe movie bi na sister bi de Tracy na ni movie ne ye me fe se na no ye no o ye tuntum kama na me sa sister idie ni din ye me fe ni din ye me denti me de me na na ibe to no me de be to Tracy nti se sister na hwe me bia na ne ho edwo ne ne do me do ne ba ko penti na me de ni din eto me na no ma me mo ato aso na Samri Tracy me so hwe Tracy Buachi won sem na ma mi eken nti Tracy ma me ato badini dia beba won che na fi enu abedi nkomo nti ma me to aso mai nti me me sema akos akola di me de betu sister ne ho ye me fe ne movie ni se do bu adem de Tracy betu no se be free ni Tracy na de papa din asamwa no ato so do bu ye kwase a enye hwe nyame o wosoro no na do hia ni asam na me ye free ni Tracy ti ya wona ne papa ne ye so be ya homboa ba ye se on betu din onu Big Akwes na jika se ye ko nhira fm no na mo se ne on to a on pedate bi no nkoto akola ni din na akola no so enya ni din na wiase no obi aba ye didin na free ni pamu ni pahu se me de say ubo ni din pe no agina na o see you to ne me ba ne aka che me ba ne se obetu kwan enti no hye ye bi e wa badi tu no bia no onye na oba na bibi atoto na kwan te jobe ka kire me no yesu nkokwa yete yesu yekuroba yekurani krofo ni mien nti na be den se oba ne star kowo na obetu ni din krokro wo fie de na ntwa yi so me yekoji star boots te ho na yekoto akola ni din wo star boots afedie omo beba
obeba ye hwe ne me wa ne hu sin na nampanifu papa bi ni mam mbasirafo be se me sofo aba eba ya mo gige number ni me ba ne number o monti o mo de tresi ya bi hunu ye me ye ko ha canopy ye ko ha star boot ye chesanwom ene man ko nwane ne me keka wonye sika ketwa me twetwe ni nyina ewo star boot ho but utu anu Big Akwes dream na asese sa Big Akwes numa sam no ena me gina so e ma me ye de sese me ye na kana me ni saa hobo na me de beto saa edin ni saa no no bia so ni se me ba ne Big Akwes na ye awo to bia krofo so by say omo say I say star ni obi awo a oto ni badin ti no bia so be ye den e be hwe bi enti no kwale nyame no manim guase so pa de o ma bi to yen nanso ni nyina ye de aseda ye den ebe manya bia na amasa so a na nye ensan ye kwaje ye na mo ye kwoto na osoma ne se o megyina mo nu wo hu niema ye kwoso e wo starboat ho nti ya free ho no but so aka ho ka no so ebe ye be say e ho ka no ye kwaje ensa mot ne star ne samini ne kaka bomu be 5 million e me ye kwaje nam enam so akokɔ be sanu so be kusi be 5 million saa ho anwa ne ho niema ye de cheye emu bitpa kakra ye chese ye niema so wazo bubu a odo ani bubu a be say me di mani bubu ka na ewum ni nyina no a e ka na ewum ne be ko be 15 million eguso a me chese ka ne kakra me wieye sister ne kra da no by say a champa ache mfie no mu ne ekoyi so me yale mintimi nkomma to say the first na me ho ye den na me koba no enti mesre Big Akwes say ye frɛ na onfa tamo no pɛ no no afrɛ me ba no emi bi kra me yare ye e mo no kra me frɛ ne se me jale ya na ka me ni me nyame e mo na frɛ me phone so kra kyerɛ me so ma we de o yare we de sorry na me pɛ bi kakra be si na wa ma me ba tinye ma na wo mi tina ma fa nye asembia sa enti me pa ne chow bebre me pa ne chow enne nipa eni ahoden enne soso Ghana mra ne chese sese obu obi kwasea enne kwasea buo no enye umo obi bu obi kwasea pe no amana dwen foforo ewo ni tirim ewo mu se enye me na me wo no enne enye ono na wo me but wabu mi kwasea ebu mi kwasea efitiase akora ne wo ka me boy wo ba me chose 15 million edidie mu nyinse mre mu nyina aduane chese eyense bebre na me mpese me ne be twe timi twa ni tiawa enu achi nyina wan first kana mre me ya bache bebre mama we mama atwas na o ka say hospital bills na say wo yi na free ayasabia no ho ka nyina na wana ye wo ka me na ye meka hospital me de ne call ye enu kra nyame kra ye pai no cause wa di areho woni mu de wo ye no man areho hye ne so ntina oni enije e woni nsenim ene a chese ensem bebre na ene wo ku ayi penifo bu bebi sise wo fa nam bi wi na wo fa nam bia enweye timesre no se me pese me be ko akire bebre no me pane chew bebre me ko to dwegu fom me sre no bu ni ani die so ene ne kase me pese obedu bebi no be kase me hu yanka de ye fa nkasam me sre ni bebre me kana mabono o me tua me ka na wo sa nya oba no ho ade me ba no ho ade no me de maye jimi fu ba nya ne ho ade na so se betu bi na so ko wamra mu a unu obi wu na be ne ho betu ba ya ne ho ade de France na wat no ho ade wabu mi jimi fu me de masunsuo ene wahia me bia na ko sia de osonsa na wiase no ma hu no papa bi oto ka me de ba akoto ne so wiase obekɔ wu no osreye ene odi ebia ne na ene se de aduru nyame aye no wawie enema koyie ma no odidi men oda haite hwan pakese so century akese ebia ne nyame na timi gi nipa ekra free ne sam da koro ono so na timi di ebi ka nipa ho odi mfie ni bi so ka nipa ho ema na idi ye na obi wa hwe ne ma ene wo ba kwakora no hu kura se hia ne da but ene say de adura de wawie onwie ye okwa nyame ye wo se ya na onwie timesre no o ma hwe ne ba na meka amabono o metua meka masundue emra na enye sa na me de yiawo ekọ gumi nkotodwe na meka bibia ebe ye dwuma
impenesa mama pese bisa se ebrebe odu ani hu no be se ni no kwali nya mi free say me ni ko hia konsu ni so ho no e be 11 months mi hu ni biem be ko be safini fie nan ni mi hu ni biem me de ya de akola ne koma ma efiro no na akola no 11 months na mani wei mi hu ni si woni e free ho no mi hu ni bi me hu no a na ya grada TV so na me hu say o gina so mi hu ni biem ti me sre ni bebre sre no bikita ni nkotodwem pa na chaw o ma yie ntu yie na nyina ntra asasundwem prayo yi ba ko a enebu nka bomu a ntimi mu pa na chaw bebre na o me hwe ne pa yo mama we bisa se ebara se empanifo a mboto abofra ne dine no wie ye koye no na onhwe na yi no otimi ne omo akasai me pa chaw on betu din ne koye no ema na nane de ne number ma me ba no ti me je na number ne de frɛ wo mo be omo ye tu din wi omo ko no me frɛ bisa se omo koduru na mo so nyame adom omo koduru asu ne me se de oba ade ase se wa kro mo ntaba akore so no do omo koduru asu dwim ni antik tam antik chairman e de ase de ma nyame da na se e frɛ won me frɛ bi mu a me ba ne frɛ papa ne so de me ne be kasa o de me frɛ me ne be kasa o de me ne be kasa o ne be kasa ne sa e be sin ne a me kan me nte hwe bi me be ya bra kro for drinks no akofiri me ntimi nkom ma me nan ko to dwe ntimi nkoma ntimi be wo bre and school fees and kola didi ne na Ghana fo nya nim se de akola ba ku ko school a ono ko an ka bro 10 cedi a o de be ko ba so betenam feeding fee de obeto ni bomu biscuit drink na ma fo kwala ba ma fa drink ne biscuit and shene bag ma on ko school ntimi sren bebre sren no bu kwa so eni die so enya me papa yese ya betre TV so na me pense bat so ma ade no aduru akiri mama na dome ne seni bebre esre no de me kan enya bufum na me de ka me de yie na mpese to yie ne nyina trase ne nyina ya ba ko ne moja ba me fie me so moja ko ne fie me ne nye gigigi bia na chebi no ya kasi Big Akwes eni ho na bibia to a enya me de me penasem ti me sren bebre me pane chew ni no abes ato masamo ano me da smame say woni ye atwiko man pacha na odin no biem pacha me din dia mebra amebra my brother din de Rebecca bra Matthias yo samre uguso a amohwe Adepa TV eye oba Big Akwes eno we ye nasi ene na twen komo na in fact yo kasa no ode asem to dwa say Tracy Boachi watu bedrini Big Akwes ba no wo so wo no odna to wo an odna to nti we de ye free ye ba wo nchen na wa be twhwe nkomo na ekwa ba fa so a wo hwe wona no wa kan bo no hwe wona na me se Tracy de wetimi ahwe na mana bro so kura tine maame no watu ni pa o se tu din de watu din papa kura no so de ho fe yie pa Adepa TV so na mo hwe mi am de djuma de be me dan akosi agima with my friend Agio manage ho me ankasa me di opi ba kope ene back camera side there we very good Solomon you too because me cha davas bebre